Abusua from Makwaba eba Susan Media Toso. Enanso ya da fofora Onyankopon e de akyɛn. Ene ya san ewo boma dwan kwanta kwan no eso. Na ekwan free boma efa Aparapi Forest Reserve no emu. Akwa akosi dwan kwanta a ne nyina ewo Tano North Municipal no ase. Ahafomantam mu. Ekwan no agigya eyie. Enti mpanimfo mpabribi enye emfa ho. Na esofa so ayeya me damos. Good day, lovely viewers, and you are welcome to Susan Media. It's Sylvia Newton here. Today we are on the Boma Dua and Kwanta Road in the Tano North District, Ahafo region of Ghana. The Boma Dua and Kwanta Road stretches from Boma through Aparapi Forest Reserve to Dua and Kwanta town. For years now, this road is not favorable for travelers and for farmers to transport their goods from Boma to Dua and Kwanta. So join us as we traverse this road. Thank you.
Sana teɛ wɔ wiase mu ɛyɛ adwuma a metoa yi madamfo yi bɔ ne bi na de nsɛm no brɛ me na ɔwɔ me nkyɛn ɛwɔ ha